Ahemfo nwoma etoso mienu ti baako. Na Ahab wachiri no Moab te Israel so atua. Na Ahaziah free na bansoro dan a ewo Samaria no eni ehurankasa mu hwe ase na oyare na osoma abofo na oka kire won se Monko nkobisa Ekron nyame Baal-Zebub se menya yade yi mu nkwana. Na Awurade bofo ka kire Tisbini Elia se sɔre furu kohyia Samaria hene abɔfo no na ka kire won se enam se Onyankopɔn bi ni Israel ntina morekɔ akobisa Ekron nyame Baal-Zebub ho adie enti Awurade se mpa a wafro no wuri mfiri so nsane na wuo na ubewuo. Na Elia koi ena abofo no san ba ne nkyɛn na oka kire won se Aden na mwasane abayi. Na oka kire no se Obarima bi furu behia yɛn na ɔka kyerɛ yɛn sɛ Musa no nkɔ ɔhene a ɔsoma amo no nkyɛn ɛnkɔ ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie ɛnam sɛ onyame bi inni Israel nti na wasoma rekɔ Ekron nyame Baal-Zebub hɔ adebisa yi eti mpa a waforo no woremfiri so nsane na wuo na ubewuo. Na ɔka kyerɛ won se Obarima a ofro ba behia mo na woka mo nsem yi no te sen. Na wɔka kyerɛ no se ɔyɛ ɔbarima a ne ho nwinwi na enwoma abɔso ɔbɔ n'asene. Na ɔse Eye Tisbini Elia. Na osoma aduonum so safohene ne na aduonum kɔ ne nkyɛn na ɔforo kɔ ne nkyɛn na hwɛ na ɔte bepɔ no atifi na ɔka kyerɛ no sɛ Nyankopɔn nipa ɔhene se sanebra. Na Elia bua se aduonum so safohene no sɛ Nyankopɔn nipa ne me a ogya mfiri soro nsan mɛkye wo ne waduonum. Na ogya firi soro duru bɛhye ɔno ne na aduonum no na ɔsane soma aduonum so safohene foforo ne na aduonum kɔ ne nkyɛn na obua se no sɛ Nyankopɔn nipa ɔhene se sanebra. Na Elia bua se wɔn sɛ Nyankopɔn nipa ne me a ogya mfiri soro nsan mɛkye wo ne waduonum. Na Nyankopɔn gya firi soro duru bɛhye ɔno ne na aduonum no na ɔsane soma aduonum so safohene a ɔtɔ so mmiɛnsa ne na aduonum. Na aduonum so safohene a ɔtɔ so mmiɛnsa no foro kɔe na ɔkɔkoto ne nankroma anim Elia anim na ɔpaa ne kyɛw ka kyerɛ no sɛ Nyankopɔn nipa ma me kra ne wonkuwa aduonum yi kra boɔ nyɛ din w'ani so hwɛ ogya firi ɔsoro adura bɛhye akane aduonum so asafohene baanu no ne wɔn aduonum no na afei ma me kra boɔ nyɛ din w'ani so. Ɛna Awurade bɔfoɔ ka kyerɛ Elia sɛ ɛne no nsane nkɔ nsuro n'anim. Na ɔsɔre ne no sane kɔ ɔhene no nkyɛn na ɔka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie esan sɛ wasoma abɔfoɔ sɛ wɔn kobisa Ekron nyame Baal-Zebub hɔ adie sɛdeɛ onyame bi ne Israel a wokobisa no asɛm nti mpa waforo no oremfiri so nsane na wuo na obewuo. Na owi sɛ Awurade asɛm a Elia kaeɛ no na Yehoram si na namu di hene Yuda hene Yehosafat ba Yehoram afe a etia mienu so efiri sɛ na oni ba na Ahaziah ho nsɛm kaeɛ deɛ ɔyɔɔyɛ no wantwɛ no Israel ahemfo brɛsesɛm nwoma no mu.